Bamaso monom dade abuam o ma bobo an ho ti apese e ba e ba be siesie yewura anano madaroma chami no ni mama mra ni amane no se obese amamre sanse mpani si de onuma amamre owe wonsa no ni sani nti me ba na ma ba be sere kwan se kwan da ho no ma madaroma yetumi de ya ye de no aba Sadia bushia pon ha ba sadia my kuna for na nsem kra so mo ba be se kwanda ho de amada roma yes o mo ya mamya nya amane o ba be ada na na mo se kwanda yo
Empani se aboa na bepema. Sabi abu sabi anyado. Opimpini na chi ansa no aba. Mekọ na maba. Na dem de bae. Etumi de abetubia. Kedamas. Jamano bia bewo ana mediapa ana na mediapa achina no die nam jamano bia bewo no bia bewo saye no bia bewo ana na mediapa saye no bia bewo Obia bako Bia kwae No bia bako asaye No bia bako Yeah Owo sapa bako nyadio Owo sapa bako nyade Owo kaja su bako mfo Owo kaja bako naswae No bia bewo Yewe Yeah Obia Someone dey kase bru. Na no me someone dey kase so. Eya mo ba, mo dey share. Oba dora. Eya abofra. Eya kitikiti kra wo mani. Ananom. Just say dey me ya me na me share bi da. Someone dey Bedwam kasa wo hoye e kasa na papa. E bia na me baby sin, na me na akotie obi na so. Islamu sema nufuma mfa encheme yo ayuko asechi ampumana nanom mona motikrare ne brare enwoma so neso atu ababio krobia sante kotoko ade hyepreko enemu anamo mona santema ekura mo sekosua Mona makrabwa ene asansa. Mufa dia mufa ni bum na musa de bekire. Abusia pani. Bank ni bo ahun bo tuduro. Bemena. Wadaroma. Osempre mu a woji adabo. Bantam fremu a womene sono. Dadi ayemo ni kashire. Sribo asechi awe dade mono da. Akasa no ma. Ukasa ohina no. Asase ampo nyina mo a. Wo so bo anso ji adenden. Odo to bi dia. Wuti nyina se. Shintin praku a. Wuchi abunu achi akoko. Owo so adato a wonso akrokre. Nananom benkum ane nifa konteni akwam misamo ani die mu mfa maso amfame empani se asemo hoi anamaniso ana to aso nananom mi gina ha na mi gina ha adema aya oyuko bechi kashire mode she konkon na wadansa aso otwantwan ko twanko atwa na ansa na yakokon Adam so safo hene bemena abusuya pani muwa owura kwaku buachi tromo aya na yire no emami ensa emu ani atuchire ne kukumu wo mo si yewura ekoda ne konkumu so isanti si amase bibi anhya nananum ayokofo a na chese Muni wa mo extra sitna pano no mu eni aye enti obapa
meje wa okode sempene mo okode otua ne nsam abojabuo wonu na di kan wasemiwra ekode jame empani si ahwami daba ne yehwe ne daba obey asetina papa bia woni ne kun etena ye bia woni no atena enu kanse eya wode hia buachi tromo na hoteni ye friend alumi ne yire obapa yokwadu oyi adom enfantini ba akwa sempremo adehie womu na ye kuna ne na sisi ya womu obidi eba wasemi ni mikunu yam kom samre nka ma wie mikunu aduane beme na ade na obedie ana wada wotika amami ye wie no oba kono fo dodo bibie oba nyansanfo onim ni kunu yam kom ana bruwa mame afie piem wono nso se mira sugumanum ani machi am se ni suo wanim beme na koda amami ensan beme aka wonsa wakawa abutu wonsa yam ene ni nsachi aka won ebomu brekope won de odo ana tena ase ewale yekunu na yekunu nso ase won se dachi anko amabia minim se bi tie bia ya nchine bo ewa asase so se ya na sami to ana nanom a munyina munka mamufua na munkata mechi kama emai so de ose aye oyo ampa yekunu eto afom yi na wotwe da amane na amamre kwan so mu de on be ye ena nso ye de papa abeto ba maso e kire nyankofo ya adom a adofo ne agamfo baba behwe no na nanom kanya ase ma wo fo do man ne afiri mu man wo sole man wo mo ba se de be ya on be hu sampa me yire no ma konofo ma be de wo mo yesiesie mi ampa enti emai se na nanom mo twa hia no no da ye ba na ya be siesie eku e senti na nanom ama be de ma konofo yi won si ahihye yensu ye face enti ma yan chi ba ho gon tudo de nyane ya on fa NCC de num non fa be so ana no ma da roma won si ekura eye ye ba eye na ba afo kan so toilet roll foko kantem pudo emma eno so ananom wo nim se setie bia ensema atumi adofo ne ajanfo aye ba ba wumi munyi bi fan toto mantwea na obi anka ankofa ba ha anya ne huye ne wa ma na bodina kika anya na nanom ayefofo yesiesie eti bro danchiro wa ben fo ben papa bi alomi odini hu ni nti amane ne amamre kwanso emai yesi yekuta eye yanka atwade eno so puduo ma yenkuto adaso wujitwa nsuo na fa nyara se de ba ya de chia bi e be hwema e be hu se waye bogo ye wi no mai si ba me ne ana ye hwe hu supra ko yensu bobra pa ma nyame ehira wa mo omso nyame ehira wo we ante bo kroso nya sabi obu sabi nyando wasi abrosan na chese nyame ehira wo nyame ehira wo mo ye yefune ene ya se ade ene mpo abrabo ne ensa na odwuma omso ensu bobra pa ana no omso ekuta aya ya dantem pansie esapo yo to bete edaso nanano ye chele eno so ehye nanano madaroma e prayen sam na hurra hiso pani de panini ni de pani ampa maise ye towro eno so ehye bantu no wan ho bon to be kono for me kabe on fa bi monu on fa bi chichi won tu sio ampa munu ye wi no so nsam na hurra ene ye
ko bi fie sabi ebu sabi anya ado na monim anko to twasi omu sabi cement pepe so wo am se ye de ye proda kama eno so ahyemu na no ho nye ya chuba mo ho yes what did you papa na ngono fo ben fefe what di asemo nu on make say ye kuta ye foda water ye dato ye camfa ye spray ahora ye liquid soap ye powder enku ahora ye fin ye blush ahwehwe ka ho wose odo ha shamia na me soma ye e ma show bema na ba siesie no senti amane ni amamre kwanso no won se ye kura ye tete ho wadrinika sa wadrinika we ankane no sa wonya adwuma e wo post office a wadrinika we unshebi ye se tete ho pa wadrinika ye singlets ye boxer shorts ye danta beni se ye danta ni danto ura wa chitro ye danta na kusia no ye wie no ye je bo hye e je sika pa awale pa e ni bre be me na awale pa they said yes ana no mara roma ye nim sase tie bia be me na mutu ne mbato ne patia na mai se samutu ni ura empatia mufa eye ketei ansa na na afọ na mo sesa ne nan efe nso na na mo peni fo se samutu mpatia na sa wa fa ketei ansa na afọ se be ebu se be nya na na woni na te se de wasa kapoma wo nyu enti e mai se ekuta ya sante ketei yesu ye eno so pite mufa ntumansa ana se de nina nanu we madaroma Messi ye ni abre papa Dioni ya wa ma dioni ya Dioni ya wa ma dioni ya Dioni ya wa ma dioni ya ah e me yo ma ni abre papa wo bi be hwe me ya wo se ye papa ko hwe ekuna fo miensa na ye twetwere alomi ne senti no wo mo se papa show die srada ye mo peja no ku de fo ye do wiase na mo de na mano ma se ko papa ma ba se o de fo Inshia, mfa na foto ni die mu ko. Esa se ye wa. Na no madaroma. Se mi kasa na sama no fom ya. Mfa ncheme. Eni se de o twa sa wo be. Onim se ne kira. Na me begina ha. Se de eye owura kwaku boache tromo. Na yerenom. Meje wa akode. Oba fa ya akon adu. Oba be de e na afie piem. Nana no yes no some de ade am fa so man that's it Nana no from so se ko se de kana se ade na ya fa o ma so mo madam e o mo dia pepia ya so ya se da masi So, and you mean, Won't say, young my answer, no, my drum. Now, so me feel I'm coming to my answer. What I'm a sunny name. You put up a year, few raswa, Diana, and I do one of them.
badge way. What would be a nature? So when you're here, now for Wasama yenti asese so bi wu na yensie bia ba pompa posu won faso che emere yi mu ye nenti no ma ya ba bi hiem o wa no pai e bompa yi peja yi nyina ba wurade nyunu no ase esra se ma wo muru kun kata yi so ewurati wi ma ye ade e be yi musu ye san ehu yanka ye ba yi na ye koya ko hia nkwanhia akotro manne musu ni san ewurade din Yesu din ti paguma ye ade e be yi musu ni san esra se ewurade yi free ho enne da yi musu ewurade ti wi ma ye ade e be ye ka ye chika ye tome e wo Yesu din ni ewurade ye bompa sara se ne be di hene ma bibiara bi mu dia ye force da ni e be ka se wo so ja no ma ye da was sweaty ye o ne mi ja oba ne won kuntu bi ni amen amen binti no watu ya me bi na ne enche obeba be kan na kasa kakra odi amaye ni se ye nyina ye nhye ho de onyankopon fira bodi emfiti ase Genesis 6:3 osi onyankopon ka se ne honhom nkoso antena nipem nti ye mfie na be ye wo ha aduo ebeduru ba bi no asa ateso aba aduoson aburusu mpo na ye aduo nti se ne etie bia onipa bia oba asase su bire bi bedura se ndi ato ye papa ye bi beto nanso atu a ede na wose ye
said the Yosofo Bompire Kayan, was a so be free near and see in the year. Was sent for trains and Chimuna, was so be a woman. No, I didn't fear be brain, and so no and see in the year upon Bahon for so chair. Why, yes, said the Abacoso, and you had the Yakasi. Into your best threat, said the Asiamuha, a courier no domino. Young Fanyanisa, young paper crabbre. The Sierra is own kind now. Young for a Kumako or Boston. Amen. Of when to be ashamed. In I ever born. When you meet for your coso, I said the mouth. At the end, you know, see and fancy, and my own idea of a paper to me. Now, one was our friend or a bra is sim. Young Pie and said, a bra was friendly. Can you Abraham to Kumay? A decay bomb pie is from swooping pond or bars as you saw obey ya. Mubrohum for January ready. From swinging I check away years to Christo Nemo. Yenny a TSC so from Swoopia or Fache. A bra ye jay papa quay. It Tunisia on Sa. A radim were both for my general. More both for Fanco Abraham Kukum for my. A bomb pie said, net to you, my. Ensure. Yes, say ye, you see no quine ever years to Christo Nemo. The Bay Bassa yes, and Tocasem Nina, your brenna see what years to Demo. The empire is out of 4 be free, a treated me bench a benina, Bambon Tonso. Nafa when you now brabbe Kayahon, the India Papa qua a fesso. Near Consul would the Inina call as soon Gimo. When yes, sir, the vampire said, yes, see. And Kabumu and Emra Emeto Ebusiemu. And maybe Enso and Sibium. Ya de Bia a dimisio. Any area and a betnassi. A woman say a candy pound dear, but a rather my young fear now, dear Mayeno, yem may and son of Afray. And a kind who are dear name. Yemenina query ya, the Becca saw Sura in 1 year in the year as a done counting. In himself, Bayanisa, who will use to demon Yabisa. Amen. Amen. And so now. I didn't know what we are. Asofo ejina abusia ne abusia panyini ana mu di aseda emma ne adofo no ma wa adefa moye so ejina me da mose nkoso a na moye is amija ye ye ne nyina ase me mu ana be yinti be be duru se de mama de be mama amen. Jenny, I go Jenny, I love you. Now, go your Galaja when you Babu Galai, Jawan, you, with your Jawan, you, that's so bad. Sabre ya bie papa yewra bo ate tromo muso Sabre na hema na kenya se hema ne chiame na ya mra Sabre wo su nu ya bia ene na de nyina kwada gya no na busu apani na akuri emu ya die na hema die na minue
owo ene ye ene ne yie ewie ye no ye debo epetia ehye so ehye ebo ano omukra eye yebro ni nsa srada eno so eda so na de abusua edija ye de chipre kwa odansa so openi boachi tromo aye nyina enim se na hotedi ni ye frɛ no alomi yakwa nkogya de no jo nananom samre abusua edinka ebie anode a ono ma ene memere kumase aye pinso oba DJ Pacho Yempo What
Shut up,
the disc I be an one fight. Number food, bra, when you're a baby pro. The yere Obapa, Obokono for nurture you pine. Or send us in important to the water when you walk over Makoto, and I just see. When I say, Mecha, while Maname. Mecha you pine, or send a conco jadia 20 Ghana cities, or no one, or any man in a. And yes, I can see a consume. And this is how they did you. I consume the Tosaka. And one obviously died. And what to her. And it's all kind of sad. And will be able. Everything. And yes, I can see a consume. And then with this year, you need to call. What's it? Nana say, preoccupied that way. That's a preoccupied that way. And it is a Nana say, I was a penny car. Of a consume. Was it 50 guys city? 50 cities. The Puma Henu. The Puma Henu. 50 cities. The Puma Henu. Eh, see, I was a penny so. Now, do come out. Often if I drop it. Often in that dear. And an uncle Swahina when you're the baby crow. Now, drag your mind. You nearby. Mammy, I'm at your mind. Was say on it, watch it on it, and Uncle Swahini, and another it too sunny. Your friend on and unless you see a dime. Pajama Pambo, or so we walk out to not drag your mind. Sadia, obey Winyam and Ibusu. Mammy, Ujina has some reward in Supoko. What's in a conco jadia 20 Ghana cities and Pim Aheno. Yes. that's a friend and channels, the more which area, what will be a matter of La Quaba. I felt that idea. There was so many who said that I was so really. Gladys, or say, nothing important and a that for me, and then Ukro any important and a that for me, and now I remember that one she need unto me a man and penny for say I will try a Morocco. About Gladys, or say, Bemena, or Conco Jadi, 20 Ghana cities. I don't feel like it's Onya soma me eye asena busuan a ewo bofodo eye bafochi one na busuan nyina mami kunani mami afie pim ai sene asena busuan yesu ni yakwanko jade 20 Ghana cities na me che wa cheche mo de ene ti eye abram papa koku gwache Obedi wanyiri waya panini ne nipa ya to be na ya che na so ko ba che de waya brata na mo anu ti ko ba che se enne na na kwa enso ko twatima okuta tima ene ya de agu ne na so no de akọ na so ye nyira ye sika anu ti ko ba che wasene na alomi ba che che mo obedi ba che ase pem woni ya pem ba ko Pẹ̀lú chatima ẹjẹ́ kò sọ̀rọ̀ fa lọ́wọ́ kò kọ́ ma. Mba ẹ̀yà kòsí dànsó mba sẹ̀tì ọmọ kasa ni ẹni ẹ̀ máa mi àyẹ̀ nká yìí. Wọ́n sọ wọn náà wọ́n kọ́ adéwúrà kòsí dànsó sẹ̀tì sẹ̀ sàmà fúnfún ẹ̀ máa ní ẹ̀ bẹ́ta. Ẹni tó kọ́ ẹ̀ wọ́n lọ fáwọn sídìí ẹ̀mí tó ìṣe àwọn tó wọ́n náà wọ́n kòsí dànsó ọba nìdí. Yóò sáá na ẹ̀yẹ ọmọnyánfọ́ àpẹẹ̀dẹ́ dànká wọ́n ò ní àná àmì òkúdùú ní mma. Wọ́n sì àpapọ̀ jáde 20 Ghana cities. Ọ̀bùsọ̀nìyà ọmọ tí ó yá ẹni tí ẹ mọ ọmọ pẹ̀lú ẹ̀mọ náà náà tẹ̀lá nàná ẹ̀mọ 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 nyinaa ọ̀bẹ̀tẹ̀ ase ẹ̀jẹ̀ nàdìẹ nyinaa
ne bɛyi na adeɛ nyinaa busuapɛni atwa adeɛ na bɛtena ase ɛno nti yɛsɛ mo na na akyia ne abusuadɔm no nyinaa ɔmokyerɛ werɛ ne deɛ mu pɔwɔbi ba no ntra soronko na afei mo ma wɔmɔ nyinaa akɔ aba yɛda mo ase ɛmo akɔ aba ɛda mo ase egu so a wɔagye ketewa bi nsɔ madaworo ma ɛsrɛ mo abusua ɛnyɛ biribi a wɔadɔ ɔbɛkokoafoɔ mmiɛnsa ɛde ɛyɛgya adeɛ da a ne yɛ kata so ne afei yɛ wɔfoso a wɔnte yɛ sɛ alagye wadeɛ nyinaa wɔse 50 cities ɛpoma yɛ no dɔde gya kwan no sɛ kɔbɛhwɛ wɔ anim nanso wontumi mma alagye sɛ mpem abusua pa ne wɔakyekyerɛ no ɛyɛ wadeɛ nyinaa wɔfa ase wɔne mu nyinaa yɛ agyama ɔne deɛ wɔkɔ wɔte sɛ wone akɔ abɛwuro maame gya atoa ɛfiri sɛ wonnua no no ɛno nti wokɔ yi yɛsi asɛm a no yɛ ɔman ɛno nti wobɛhu no ɛno nti wɔ sɛ mpem a yɛnwe deɛ abusua pɛ ne gye ɛna do kɔm a tɔnsuo kɔm a ɛno gya atoa wɔne ne baabi kɔ no daada no ɛne bi nom na afa bi so to akwantuo no so Madame ma santé la banya fikanya se abusuafo a wɔtɛkye maa no so ebi to aso bɔyɛmfoɔ no ebi to aso ɛɛba ɛno nti madame ma bɔyɛmfoɔ no atɛkye maafoɔ no ebi ba bebree ɛnɛ ebi so ba bɔyɛmfoɔ no wɔn so to aso abusua no a ɛwɔ bɔ anim no wɔn de wura abusuapɛni nti wɔn de wura ɛno nti sábẹ wɔn bɛ to aso kɛseɛ tententen wɔn bɛ so di kanya ase ɛfɔ n'akyi a wɔn so ɛɛba ɛno nti bɔ animfoɔ na ɛɛba ɛna ebi baa ɛna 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 bebree baa ɛna anɔpɛ so ebi adu hɔ ɛsɛ na wɔn bɛ ɔsɔ tí wɔn kyerɛ yi wɔn a yɛkyerɛ ne nyinaa bɛfɔrɔfoɔ wɔm kanya asefoɔ wɔm wɔn nyinaa wɔn kyerɛ yi ɛne die mu bɔ animfoɔ no so wɔm bàtà yɛ bi sɔrɔ n'afɔ ebusua no bɛ ɔsɔ mo ma kɔ aba na ɔde ebusua no bi beebi wɔn a yɛ kanya ase wɔn so akyia ɛne die mu yɛ srɛ mo a yɛ bitibiti etu obi kyerɛ yi yɛ amadaworo ma makɔpɔ yɛ bi ɔbɛtena ne ma mo na kɔ aba so nkokora ebusua yɛ agye yɛ ntiadeɛ yɛntwa awɔ ma obi aketewa bi nso a adaworo ma deɛ ɔde bɛbɛ bi ɛbɛgye bɛbɛde wɔ ase kama deɛ ɔwɔ bɛ nsɛm ɛyɛ maame ɛkora deɛ bɛbɛdi kɔ ɔde bɛba maame ade ɔbɛwu kanya ase deɛ kanya ase ma ɛbɔ fo ebi man kyɛ sɛ ɛnka no ma maame bɛbɛdi kora no ɔde ba sɛdeɛ ɛkora deɛ ɛka no no ɔsɛ abusua pɛni nie oni bɛda wɔ saa bee ɛyɛ adeɛ nyinaa bɛ abɛzi bɛzi tanka ɔna ɛbi hɔ no ɔkyea no bɛnkɔnɔfoɔ bɛpapa bi ɛma yɛsɛ no kɔ dwabɔ yɛsɛ no kɔkɔɔ ɔna ɛkyea no owi aba no baabi ntam na kɔ aba ɛma me ɛkora deɛ sɛ yɛmpem ha ɛsɛ no ɔyɛ biribiara ɛbusua pɛne no tie neɛ wɔne bɛda no wasonda ayɛ awerɛho nsɛm na ayɛ asefem wodeɛ no mu nyinaa sa sɛ sɛ ayɛ nkurɔfoɔ yi aka adwo awɔ atema ɛna ɔyi kɔkoboɔ ɛna aka ɛde tiwa ɛna tiwa so brem kɔkoboɔ ba tiwa kyɛ sɛ ɛma mɛyɛ asane sɛ aka adwo kɔɔ no so bɛfɛdi ɛyɛ awerɛho nsɛm kìí bá ale ka wo ne kɔkɔ ɔsɛ kwama nɔ wokyɛm ne kwama nɔ so akyɛw na mɔkɔ na ɛso ne nyinaa mu kwama nɔ kɔ woso ɔkɔtɔ kwama nɔ sɛdeɛ nnuafo yi kan yasa sɛ sɛ kìlɛtɔ ntoma na ɛso yɛ di sika na ɛyɛ adwuma yi nyinaa ɛno kyɛ nnuafo yi kye abusua pɛle ɛpem ahenum deɛ kye wotu kɔn mu afɛ bi tɔ nsuo na ɛfɛ bi fa drɔpe na akɔhyia wɔn a yɛwɔ hɔ no a ɔnyɛ amaneɛ bɛ su na wabɔ wɔn asa abɔdeɛ sɛ wɔde bɛba akrakyefoɔ no te hɔ ɔtwe I
ɔnkwa ntumi nyɛ na nan mɛmi ntumi nyɛ na nkwa da biara da gye sɛ ɔbɔ adeɛ Nyankopɔn ne bɛtumi agye nkwa ɛndɛ bɔ akyekyerɛ no ɛberɛ a wɔda ne bɔnkum suo na nane wa ne mo ade ayɛ soso a ɛndɛ yɛde yɛbɛyi ɛkɔsie yɛde naba na bɛto mpɛm sɛdeɛ na nan mo kasa no sɛdeɛ wode toɔ no wafa nto afiri tɔ amammerɛ ne amammerɛ so yɛnto nkyerɛ ɛno ti yɛbɛno no ɛno ti sɛ ne yɛbɛ toɔ mo wɔ kwa yɛkuta yɛboa ne nsa sɛ te sɛ na nan mo te akonnwa so ɛyɛ ayɛkoa busua so te akonnwa so ɛte ayɛkoa ne akoa na yɛnyina na aka bɔ mu a yɛyɛ ho akyekyerɛ mo ayie sɛdeɛ ɛfata na ɛsɛ ɛno ti na nam sɛ sɛ yɛaba a yɛnto na kyɛ ase ɛka sɛ yɛde duku ne ntema ɛba bɛsie yɛba ne yɛmfa biribi ɛnka wɔbɛsɛ no ɛnyɛ pɛ ɛti na no sɛdeɛ na n'agya sɛ ne nso agya ne ɔmɛma mpanimfoɔ se yɛkuta yɛsrada wɔne nto akonnwa ase ɛdi sɛ mbɛpagya yɛba bɔ akyekyerɛ mo a wɔfa ne nyi apayɛ sɛ te sɛ ɔkɔto dodoɔ sɛ nananom ɔka wɔn mo yɛ yɛn yɛsi etu ma yɛ kɔ sama adagya wɔn kɔ yɛn akɔgye wɔn abɛbusa wɔn no wɔn ma yɛ kɔ yɛn mɛnu dɔ wɔn mo nyinaa yɛ kɔ yɛbɛtɛ sɛ busara ma deɛ sɛ ti wo bɛyi akɔ na abusua papa no yɛ wo ana na wɔtɛ sɛ ne afɔ yɛ ba ma deɛ sɛ mi bɛ yɛ wo rɛ na ntoma kɔ yɛ de ma mi wu ne ntoma apɔ baakɔ deɛ wɔn di gya yɛ ba kwan sɛ yɛ bɛ yɛ wɔn bi kɔn mi sa wɔn mu a ɔnfa nkata ne ho yɛwie yɛ na yɛwie yɛkuta yɛ duku bɛɛ duku yɛba ne gye yɛpɛ duku bɔ papapapa wɔakyekyerɛ mo wɔpɛ duku bɔ yɛ amɔfɛ de bɔ ne ti ma ne nkɔ ɛno nti wɔpɛ duku yɛmfa duku yi bɔ ne ti ne bɛtia ne yɛnti adeɛ bɔ ano sɛdeɛ nananom kasa no no sɛ yɛbɛyɛ abusua fɛ ne wɔni bɛda wɔ so na wate deɛ papa no mu yɛde gya akɔa na ɔpa ɔnyɛ amanneɛ bɛsu na ɔba kyerɛ papa no mu a yɛso yɛde kae ɛwɔ hɔ nanam sɛ yɛgya a na sɛdeɛ ɔmo kasa no wada no ma me so wadam da aseɛ asɛdafoɔ nananom te ya ma mofa masom fɛ me ama me kasa no ma nofo ma momfa nkyɛ me bɛgya ɔmo kasa hoi ɛden ɛyɛ mea abusua anasɛ yɛnyɛ yɛdam yi ɛyɛ adoma na ma ase wɔne wɔnnua mo nyinaa wɔmo se ɛnsi me so aseda yɛne yɛnnua mo nyinaa ne abusua nyinaa wɔmo nhwɛm na yɛwu abusua nyinaa ɛbɛ wɔn so wɔ yie wɔn nua baako so papa ewu ɛwɔ antoa so wɔn si yɛ ama a na ntwa yie to wɔn kɔtɔ wɔn deɛ wɔn yɛ nsaabɔdeɛ 1 million na kaba nga mɛ pɛpɛadua na ka wɔde mi aba nnua ɛno ti kɔfɔ to se ɛnna wɔn ka na awerɛho sɛm tete sɛ sapɔnkɔ ɛno ti kɔfɔ to se ɔfɛrɛ bi abusuafɛ ne na pɛmɔ agye wokɔ ebi hyɛ sɛpɔ asama adi ɔban tɛbi to nsuo kɔma sɛpɔ ebi na ɛno
Papa,
duku kɛseɛ de bɔ hyɛm ne papa mfa kata no kɔn mu nkɔ bɛtia yɛ ntiadeɛ wɔn mu yɛ nkɔla si yɛ fra wɔ so nie yɛ papa yɛfa fra wɔ nkɔtoro na so yɛdu sɛ yɛ twɛm na sɛ yɛ papa yɛ mu fra wɔ yɛ hu sɛ ha ne yɛde yɛ papa aloni ɛto yɛ na sɛ deɛ yɛ bɔkyekyerɛ ma ɔne nnua akɔsi ne mma ɔmo kasa no nana no mada hɔ ma papa gye ti ɛdas ɛti a wowura fie a wowura ma ɔmo ntra ha na sɛ deɛ wɔkare no sɛ wɔsɛ kɔ ne yɛ kɔsa ne nse sɛ tie bi yɛ sɛ ɔgya wɔ kwan ɛma wɔkɔ ne ma ɛna mo sɛ de kɔ wada hɔ ma tie me ba pɛne ɛna yɛ ma akyea me wada hɔ ma ne die ma ɔmo fom asɔmfrɛ me na nto na nanom ayɛ kofɛ ne yɛ ma ne mɛma na mo de ma so afɛ me kwa me baabi a wɔbi akɔ ne ale papa ka nkyerɛ gu a akɔlɛɛ ne papa tɔ fam na ni abe so nko wɔ di akɔneaba aduane kɔ wɔn fɛ nto ne yam sɛnti sɛ ne papa agya ho ɔnna sɛ papa yi kɔ nyuma no kɔbu saragyenkyɛ wɔn na biribi to na wɔkɔ ka kyerɛ no ale no so wɔyɛ nipa bi a ɔbɛwurawura na deɛ ɔwɔ bi a wɔtumi aka ɛnnɛ kɔ ame se nnɛ ne papa na ɛkɔ yi tie akɔlɛɛ n'ani abere sɛ ɔkɔkɔrɔ ɛyɛ na yere a ɔba a ɔne ne te hɔ ɔnya ma afie deɛ nanso nam sɛ ɔne ne te hɔ deɛ abusua ne nim sɛ ɔne nipa na teɛ ɔne ne teɛ bibi yɛ no a ɛnim sɛ ɔne ne teɛ ɛde mmesɛm no ɛnim sɛ bibi abɛɛka akɔlɛɛ adwo wɔsɛ na adeɛ nyinaa ne kwaa me nti wafa abɔkyekyerɛ wɔ so ayɛ sɛ ɛyɛ asew papa yɛ kwan biara na ho nhyia ta wɔ hɔ ama ne nsa adwo bi te kanya ase deɛ mmerɛ no nyinaa ma ɔyɛ wakɔsa ne ba nase na wɔahwɛ sɛdeɛ ne ho si teɛ na wɔabusa no wɔn nso ne di nkɔmmɔ ɛbɛ kakraa ne papa yɛ kyerɛ ne ahwɛba adwo bi si na me deɛ mentumi ahwɛsa sɛ bɛka sɛ na bɛrima wɔnyɛ me ho adeɛ yɛsɛ wonni sika ɛna akɔka nsɛm hunu wowɔ sika ne sika kuta wo a woyɛ adeɛ kɔ a wonsuo yɛsɛ suo sika ne so mama wone sika a wosi amɔ mmɛn na wɔ sika no ayɛ ɔdɔ yɛfo papa bi na wode wo nantwi na mahyehyɛ mu na wode wo bi fie aka ho saa mmerɛ sante bi ato wada woroma wo mɔkyeɛ na wɔpɛ bi ama ɔmate ɛno nti ɔda adwene sɛ medeɛ ne nka sɛ bɛrima ne baafie ɛna ɔhyɛ me kawe nti no sɛ mase prɛkopɛɛkɔ a ne mɛka biribi nkyerɛ mase sɛ mase ne wɔ ne bɛ ɔne sɛ deɛ mesi teɛ so sika ne so mama ɛno nti sɛ deɛ wɔkasa no wɔsɛ asɛm ne ba yɛ ɛbubu na yɛ de na ɛbɛyɛ hyɛ tentena na ɔfra aseɛ boaboa ne ho na dum ne tie ka na wɔtwe pɛ ama yɛyie n'asɛm kyerɛ mmirika ɛna ɔkɔɔ bɔ abasate bɔ nwirɛ kɔba se mo mesra mo bonyefoɔ mo monyu kente mo moame na masipa bi afiri ne nsa na me hwɛ deɛ bɛboa me na me mfa nkɔgu m'ase so ɔno so yi bi maa no ɔde baeɛ ɛnnɛ yɛ nase ato mpam yɛgya nase kwan ɛyere kete wɔsɛ ɔkuta ne ntema apɔ kɛseɛ ɛyɛ bɔnwere ɛnsadua no ɔwie yɛ yɛse wɔse ne kuna ase no ɛna meka no wɔpɛ duku bɔ ɛno nti ne duku kɛseɛ nhyɛm ɛbɔ ani nipa tia ɛyɛ ntiadeɛ ɛbɔ ano ɛde bi kete ɔsɛ ɔyɛ ne flawa ɛso ɛka ho ne ba kɔto n'aseɛ mu so fisa ne tebe kɔ mu seɛ ɔdu afi a ɔbɛkɔ hɔ kɔ a ɔho baabi a yɛn ase to yi paame sɛdeɛ ɔyɛ ɔbaa pa ɔbaa kɔ n'afoɔ mɛmu yiyi sɛdeɛ wɔkasa no wɔse ɛnyɛ mɛ yɛ si so a na ato papa tabu ne so na ɔfa kɔ pa ɛnyɛ amanyɛ bu so ɛbaase ɛde ne nyame nhyɛ a yɛbaase asedafoɔ bɛsɛ wɔmagye nhyɛ no kɔto ɛyi no so ɛna wasi bebree bɔbɔs sante na ato yɛ sɛ madam wɔn nyinaa kyerɛ yɛ pɛlɛ bi ɛmu obiara ntra bi gya ama wɔn maame pɛkura sɛ nana sapɛ ɛyɛ nana yɛ nso kɔntire nana sapɛ kɔntire na ɔba fɛfɛ nana fɛfɛ dansa hyɛ bibi ɛno ti sɛdeɛ nana ɛka no nana bɛfɛ bi kuro baa panini ɛna nana yɛ ɔbla ɔne abusua no nyinaa nana pɛkura no ne nua no sɛdeɛ wɔsi ne ba prɛkopɛ ne kwaa me ɔne akɔlɛ yɛ na tie bibia
ɛne ne papa bɔkyekyerɛ mu ɛmu sɛ bɔkyekyerɛ mu yare deɛ nanso da bi a bra bɔkyekyerɛ mu tɔyɛ na Kwame kɔɛ sɛ na ne ɛna ebi tie na ɛnyɛ aba ampa na ne Kwame ne abusua di nsa wɔ soɔ saa ɛnnɛ yɛ de na bɔkyekyerɛ mu abɛtontɔm sɛ ne bɔkura ka no wɔsɛ wɔma Kwame ani nkyɛ na ɔma alɛ ne so nkɔnsama na agya de biara da sɛnti sɛ bɔkyekyerɛ mu ade Kwame mara na bɔkura wɔne ne na tie bibia na sɛnnɛ bɔkyekyerɛ mu kɔ a ana bɔkura wɔnya Kwame ɛwɔ nya bɔkyekyerɛ mu sɛ ɔnkɔnsama na agya de biara da na na ne onua no sɛ ba yɛ okuta yɛ bɔ nyansa dua ana sɛ de odi gu bɔkyekyerɛ mu no so ɔfa nkɔ ɔno sɛ de wɔsi ne n'akyi na ne wie na meka no bɔkyekyerɛ mu ɔpɛ duku paa ɛti ana nim sɛ bɔkyekyerɛ mu deɛ duku deɛ wɔpɛ ne duku bɛbɔ nhyɛn ne bɛti adeɛ ne bɛti aba no bɔkyekyerɛ mu sɛ deɛ na pɛkura wɔka no no wɔso gye wɔfa kɔ wɔwie yɛkuta ne nhwire fɛfɛɛfɛ yɛmfa nkɔto wɔ mu so ɛdwuma na ne ɛtwam akɔkɔ bɔsɔre a ɛwɔ sɛ ha ne ɛde woto yɛ sɛdeɛ na pɛkura ne ɔnuanom ɔmɔ kasa sɛbe yɛ sɔfo bɛ nsɛbuhyɛ wɔyɛ na ne sɛ wɔbu hɔ ananom wɔn na ɛbɛyɛ mfosom kɛseɛ yɛ papa yi ɔbɛ ha akyerɛ obiara na nsa de wɔn nsa tie saa na yɛ papa yi nyame nipa nyame sɛ bɛda ne kɔn ɛhyɛ ɔbu bɛba hɔ ɛne na asɔre ma ɔwɔ gye wɔ fɛfɛɛfɛ ɔno bɛbɛyɛ mfosom asɔre no aseda ɔkɔ bi ɔbɛyɛ mfosom kama ama yɛ papa yi ɛno nti bɛ ɔma bɛn bɛ baabi nso nkɔ ne ma yɛ papa ntena kedamas Kwame na bia obi atie me ɛyɛ wade nya wo na na pɛpɛ Kwame wo na na pɛpɛ wɔ sɛ na papa ɛkɔ a ɛmpɛ mo ha deɛ pɛsɛ papa nsɛm no obi kɔ ba no mra ne amanneɛ na de sika bia no fae kedamas saa na yɛ dwuri ne bɛma kanya ase bɛma wotwa ne nsa bɔɔdeɛ no wate bankye no ɔde aka ho bɛma ɔnyɛ dwuri sɛ deɛ ɔmɔka no wɔsɛ alomi sɛ wɔyɛ sɔfo nti da biaa wɔne ɔmɔ ɛno ti sɛ na alomi kɔ a wɔnye ne kɔ yɛ hyɛ sika no 20 Ghana cedis alomi wɔnye ne ɔbɛkɔ ba ɔmfa kɔ
ni ala ufuso wa ne ne bibi atata o wa sawo de bi so baba na ne me ya ne na yie e bi kwa na ne num odare ma o wa sawo de bi e do ba na o be po na ko adamas ye bo su na wa bo o si e pema he no $20 one year de do ko ma no to si ko ma ja ya si adu na wa no for me, but I'm a Marcus. Marcus and the negotiation, I said, Omacano. Also, my dear Yana, Marcus said, Flower idea, to talk about us. The draft for those who do what's the other day. What a trouble was a pen letter. Your father said, Marcus or Cassano. The budget to the mission. That's said the woman may wish you a canano. Woman, dear, what temple, will you be a room who be a bearman? Yada didn't temple, and somebody by you, Yada be a course who would do my contempt, and said, the money crime, Bacoka will be a new room, a Yada didn't tender. Now, so in chances, a Yada didn't temple. No, Yana was all yeah, my Yada be a canna set, the best I then you pay. I don't know, Woman, Oma ameno ba ya oma amenu ya no se de omo kasa no omo se 500,000 pima yenu de bi sha papa nsemo no o fe di ko ba peli la na ma chia me abuseya me da ma ba ya safo o me ma ya samba e se mu papa no so e to se de o abushapeni ele ne se ayo ko abushia I know some photo. The super pineapple.
Timija Casamona, Mia Casamia, Badola, Roger Jam. You're an my before. Mijana, let me know Adama. I am what they should prepare or dance so. That you want to about to do the 1 of 4. Also, I got our own shop prepare. On my young form, the good watch it. Yadom. Anna wanted me, your friend, watch it at Ramon. I am a year and Marcon for me and son. And I my church in boom. And I, me and son. And I am a Sashamano. Son and Anna Madaroma, the best CBB and Fanchamo. I am a balcon of 4. And a creature, wa. Okrani Mabro. Better the Shakron. Samuel no Anna, a king kind. I have watched it tramo, near no. Near or just swan. A balcon of 4. Okrani Mabro. Mammy, I couldn't do. Oyadom. A gap Juma I above and an no. A question premo and an anno. Omona Yakuna, Naya Ebuya Wamo. Me, and also I have watched it tramo, what is your proper dance so. Nay, a balcon of 4. Okrani Mabro. Mammy, a fear pum. A piano de Shekron. Domacusi de Shekron. Woman, I crab one of Kramai at a Jacopo, a Chiano. Ediana Niba, we know what Diana Yeno. Sabia will say a yado, no one knew what Mamre. About the dear, or also a crampon. Nananum and Ra. And near a bahina, a honey. And if a Melkuna Fui, ye buy every year. Control fee was in the Sumai and many. A may dear papa. Yes, you couldn't prep pet and a watch it tromo. Nor did you want to ye. Benana, a Kawina, a Butu, and Siam and an Sechi. A cow bomb back pet. Oh, no, I want papa. Nana may not be da. Or catch it almost say. Mamma, when you know when you're back and pass on and maybe or say or ya. Now, I want to tell a milk on a phone and some move. You're setting a ye pass so. Ye try your jaw. I say you couldn't I ye and then come for. And then he say ye and come for away. Your farm, you're like a so. And may there be a you put at Sanas, you will come. Yet, and then so ye be you come aje. And I ever say you come ekete. Nana no money baby. Only baby I will secretary, let's have your chair. Yes, it's so. Yes, it's secretary. It's amazing. Yaba. Nana I have a sister you come ekete. It's your cry, your pitch, your boom, your cutter. Your bed sheets, Peter, your soon, yeah, and also at the so fuku, and maybe a your handkerchief, your double. Your sense of the abano, your petty ashes, so a crown for ashes, dear, and no a ponies, yeah. None of me, I know. What you have said, no, listen, no. Samre and Cassam Comedy a business back. Nation in the poor Amayas, yes, Besanoyana and what in Pepia, in Tiana Abbey for Anso. It's your cry, a topping. Nana, we are there, couldn't Yakuma Moto. 1 year, no Pia, any be Antune noon. Now on top for home. Say your Nedranatra, your Tafri Yukuno. Watch it, Tromo, a home. Nana, and may say yes, your area and also your cry, your Manchester,
onipa bia utu kwa na se ehyan ama esum eduru the sentiment mo an ho bot tuduro so eduru kwa mo na se esum duru no a wom se wom so manchisi ni pa enso chenyere yi bebe na pashiko ekwemu na koduru jojo wa bra esum enka ho na wan shinti na wan kwahwe ase se de mai yes ye no na na no ye ye no ye kura eye ye kan malt we de papa no abia papa yes nice adofo ane jamfo ba boa mo ame apagya ye ku defo monye kamot papa ni na mo fama emema kantin kai be pagya no ye fa mo ye kumpam se de be ya mu be ye no mo tumi apagya ye ku no e de amaye na no madawro ma benchi bo na ho bo tuduro empane se rewreboa anate anadokasa Samre bana na wodi huni wotu kwa preko penti okohia nananom e wodwa baase wom se kura ye bonwe ensadua so ya chaachao eda so bana na hune entumefra enkankan se mai bi ana ne wo faase no bi eya ye pro no okogya wo mo wa chetra mo na otutu ni kente se de na yes ye no no bana no me wie ye no epanisi esu we di na tete wo manye bre papa epanisi ani wo ebedi a edansum enamogem ani bre soja emai wo manye bre papa yokra ye handkerchief fufuo ele kokko ekura for handkerchief eno no na no manye na mo nye na mo fa esu bi ma wono yakunu efata say suno bench no wo owo ni le owo abede beme na wo se nyame emfa wonka na no madawro ma matna se mi ani kire mo hese fifra efri me akosi bro ne se water is life abi before yes ensuo emankwan pa se fifra efri me a su kom ede ne a the way say mo ni nsuo ya wo abofra yes mo pensuo me dwa no wo bi he ya no prepare yes mo ma ni nsuo no ofro popo no tu empanko aba be de dada ho wati aba konofo won se ekura ye nsuo puduo ya wo puduo emma bebe na wo kure ekono ayirefisio ama we fi oyerenom ane ayiko busua o cham bo ekui Nana mo ewie ni nyina no benchi bo na ho ba tuduro eye ne mma awo ye o papa wa wo ya wo pa unyansa wo de titi ye no ana ye so ya fadie wo mu kra eye ye ntoma pofa edaso ne nana mo se grandpa ya ba fi ododo ya ko do nchemu fi school ba grandpa ni okukra womo entuma epofa womo ye no so eya ya flower na na flower ene na flower ejapa nyame emfa wo ensie ye pijem wie muri monko na mama krofo wie ni nyina no wọ́n sì ekura yẹn hwẹ́ pẹpẹpẹpẹpẹ ekura yẹn hwẹ́ pẹpẹpẹpẹ yẹ flower osi buroni wọ́n ni bibi nẹ́sà wọ́n aka flower ankane ho a nẹ́kyẹ́ sẹ́ deɛ wọ́n yẹ yẹ no ẹ̀nwẹ́ pẹ́yẹ yẹn hwẹ́ yìí wọ́n ni sẹ́ mbẹ́kunafo wọ́n yẹn kọ́ ẹ̀musieyẹ afikoduru nẹ́sẹ̀ mbẹ́kunafo yìí yẹ kọ́ ẹ̀sieyẹ a na yẹ hu sẹ́ ampa wọ́n yẹ yẹ flower yẹ de to ẹ̀yẹ yẹ kunu. Benchi wa ne ho bon atuduro ekire odoma pan na ye wo e de mayekru wom se nie nyina ba wo so e be ka be ye flower a ye dija ekunu ekwan na madama mani mo asebie bu monya
ani mo obura nyaado yentimi ma wanim ewo aba na nano mahia na mo gunsa sansa yenim se obi ewo okoni die mu enti na mo fa sebi eburu sebi nyaado ense hunu bia enkogu fo mo be gunsa prepare na nano amodi nka won siedo ami ara ba hia kwa chetro mo kusakuse e de na ko die mu nti wo mo se eburu ni nsa sada nananom mo hwe ense ya etua sui obapa dada ho ya no emudawe se didi enye ya mo me ensa no mo ada bo a chetro mo dawe se didi enye ya mo me ensa no mo na se didi enye ya mo me ensa ano emudawe se didi enye ya mo me ensa no mo ada bo a chi ya de dawe ti se didi enye ya mo me ensa no mo Emay, one must see a prize, yes, some way, and not your book, a mark on of way, a conform of bro, one must see a woman and entertain. Watch it from more equi. One must say, I wonder how let's hold it here, now you must. The senti, one son, a son say a near break. One more cry, a yes, some way, and not dear, and one issue ya a crack. Emay, yes, a bema, don't you know what to do? Ben kono fo yensen na wonye modi moma omodiane ni moma omodiane a moma omo entado kono mo fa bibia enka ho no mo ni entado kono ni apure mu ntete wa chetro mo obawiase ebedi de samre woko nyame empanitwa na na me gina ha aye bokura fo wa chetro mo na yire nom maami ekwejewa okodie obaka kunedu yadom obaka no fo eno afia pie na nanom yesemo no madaroma esemo nyado sebi kasa na manofo mo ya monfa nchebe na ejira ha ne ma nyina wo se ye de bai yemfa ensan ye chi enkoda aya wo ba ya ehye me moto ye freno efiewura soame anano madaroma wa ebi si udem no sebi ebu sebi nyado na munya nyeye akufu adokra ebi ewo ne dem o se ene ma ne ba ye nyina ye pese ye se no eba pa ye tuma ne asesa ne ma no e de agumu onye na mo sesa ene ma nyina na mo fere e ma ko no fa be wo mo be jira ha nyina ye se wo mo ye de wo mo nyina e ka mo I mean, shout out that sister or sister can form when you're young. Yes, I'm out. No, for the crew. But and she now could find a woman that catches so that she. Sammy Jahama, what is she? I don't mean. That's a trouble. I know what I want. There is a prayer and near Billy. Or baby, I saw the woman. Now, you never could. Ajuani ku owura ni ya ti oba yare tese de manyira kechi eso kechi ari tese de ma ajo kuru kasaro no what na sipre ko pane kwa chi tro ngwe ne wada ho what chi pane ni agwo kura pane ni agwo se oba wa de baba to na to ne maso se de wa ye kwa me no sa no ye ma ajo kuru ona ye ba aya so chebia na wa chi tro mo da de bonkum so ne yani na siaba amamre ni amamre kwanso o tu na trase ka se bo achitro mo continue ni ye bibi atoka e ba sa je se ogunu ile kura ni mase odo so ni muni ni ile ni mase ta odo ne ba ni wa wale no anoti aye ma adu akunu o na kwate abra kwate se de wo kasa no se na se de efo na bo chi ye ebo e ja bo chi a wo kun anoti ene Sana boache kwa woko no so ba ye na na ma cha konwa ye ti akonwa ase ya ye tete so o timi fa na ma wie no ma abla o fa bibi kan ento so kuta de sada
ana wa fa ni ko no ba pani na ye ma cha me monyi to kunyo ase edu se to ja na se na fa bi ya pa ye man na wa de na ba ye no Ewurade nhyira so e man se de won kasa obi ye okuta ne ntima e po ba ko dani ka se de fa to tete se pache cho mu ni pa kasie mu a ena wo frato oni ase obi aluti wose na sentima e po ba ko fa wo so se le ba che cho mo na me ka no duku no mo fa de fere no na mo fa de mu na ya ka ma nko mo fa da ka duku ma nko fi se pe duku bo de obo tuntun obo fufu ye kwa ye fra obo fufu ye kwa ye obo tuntun aluti ya kwa mo fa de mo ni ti na mo a che cho mo wo fa nko aluti na sese okuta ni dabo esie ba ko na se fa kata no ko du ko ma na fifi ti na on fa ti fifi okuta ni patia e ti ade odi jara se wa che cho mo du kwa oye okuta ni shi oni bro ni cha ade na wa che fra ade wa cha ade so bo ni de ro de ba ma aluti se na wa che cho mo kwa na se so okuta no fra na fa ko to na no so e se o chuba ko bo so no hu se fra wa de wa o sa ha no ye do na se to ye no wo wura ho na je de o be ka che no wa ka che aluti ma ajura ni kunu ba che to mo ne ba ma ajura kunu o kasa na o ti na ni a ala ta po ba wo so pa se ne ni apere wo kwa wa ne be di na chi akua de atwan de se ko na so ne aya ba na je se ne ni apere bu so apere ne aluti se ne na sa po kuma ba be di ya ba ko na fo ba mu wiwi wa kasa na ma ne bus apo o se ko ta ne sa po sada ono ta ko nya so na na mu nya ta ko nya so ya fa to ko nya se e pejana ya bompa ya ntima ya pa ba ko ode se konkon da ne konkom so ode se konkon ampa ode sie mo ode sie ampa ntima pa ba ko ya fa kata ne so amane ko ebi ye na me kan wa checho wo bukun de ampa be se mo fa mane ko anya sawu hia ma fa bi ama bo checho mo anko ma fa bi abo ne tie gwa la kanuma wa checho mo bo sama sam fi se ne de o paro no onyama no okuta ne duku ani bi so da so na se mo fa cheche na ko wachecho mo ko mo fa ko okuta ne peti ya na eti ade wachecho mo se ne wade nyina wo fa se na sa po kuma odi se ko nya soro se de wakasa choro no oso na ama leta ko nya soro se na wo kwa wonto ma po obo ne sa o peti ya wo hanki oduku ka se ba no fa ko odu ko ma fa ti bifu na sa po kuma ba pele so be jira ha one ne ma be no onua no ye kasa che obusia pele no na ma da Roma e be jenti atas asada fo ukodas na ma kodas Rabanya se bibia ni wadia die jaka se mo no dia ma ye papa bishop bonsu one ne dom obusia je na ni pa na me se be da ko ya wa kanya mi asem on kanya pasem kanya mi asem on ne pe asu be jaka se mo na mo na pa fo
sɛ ɛbrɛ ndurusie ɛyɛ asɔre yɛbɛgya biribiara ɛde ama ɔsɔfo ɛne ne mpanyinfoɔ na ɔno wie a yɛyɛ wɔ hɔ no yɛda no ase yɛda Awurade ase praise the Lord hallelujah no ɛne amen no yɛnto yɛaka bi praise the Lord We thank you for your servant, watching Trauma. We thank you for all the good things you have done through his life on earth. We thank you for the family. We thank you for everyone here. Father, in the name of the Lord Jesus, we commit the service into your hands. Be in the seat, take charge. In the name of the Lord Jesus. We know, we have been persuaded that with you, all things are possible. Our expectation today is possibilities. From now to the end of this funeral arrangements, we thank you in the name of the Lord Jesus. We have prayed. Amen. Give me a mighty clap of the boys and Cassia share Rabbi Sabi ya mtu fomu bedi ya dunia swali nyame ye hinaye yenda Amen. Answer na praise God.
Apa so aso le ka no ye twa aso ma dia na dina no bi pese obabi a edina gidi ni ba omo bia aba be fa do na bo fo jan sha so no waka e ti ma ba be fa e kwa nwa na ntebra e free na ko na body ni na se no e ti ano tutu fo na no atu no afa ti mi ni na unu se afa aso no ni na mo se asasi ni na na so ati oboni I grab the rubber leaves. We start watching trouble. Abushia Penny watching trouble, known in public life as Aloni, was born to Penny Kodo Duma and Oba Penny Yafrakuma, both of blessed memories. They were both from Kenya, Fabre. He was born on the 7th July 1950. He started his basic education in Kenya Local Authority School. He was a footballer. And he was loved by his police and teachers. After his basic education,
he went to learn a trade at magazine as sprayer, car sprayer, and then left for Nigeria to continue his work over there. It was there that he met his first wife. They lived for some time, and then Alumi came back to Ghana. When he came to join a group construction firm known as Lemens Quarry. After working with them for some time, he saw a lady who was then a young lady called Nami Kuledu, and then had 3 kids with her. As Alumi was a darling boy, then as he was dating the woman and had those children with him, he was then courting another 2 women, and then had 2 children with one woman called Mami Yabibi, also at Kenyasi. Then later saw Auntie Ekuya, and then also married to that woman and had 5 children with her. In 2016, when our then Shepherding comrade, the fire champion, saw that his health condition was not that in good shape, appointed Alumi to act as a shepherding for the Nasa clan. He then took up the mantle as a shepherding from 2017 to his departure on 19 June 2023. Comrade, so as we all called in Abushina, the related Yakairo, or local Abushina, Iowa, Padre, Kenyasi, and section my boy, the job of Pine said, then I was sleep. And Kabuma, the Mar, Shiano, and then a dog so far, we tell the Shiano. There's no saying that Amen. Me papa, offer, I love you, and once I say, Mikaka, Vest Bakwa, a war bad boy, and the power. I say, for it is written, then that they who die in the Lord, henceforth, blessed in this says the Spirit, that they may rest from their labors, for their deeds shall follow them. Or Revelation 14, verse 30. And verse 5, the power. Into another military, papa, and some Ashkano was and Kaka. Or say, those who walk uprightly enter into peace. They find rest as they dead. Or say, Obia, or Nam, as you jump on something. Bibina Kumenu, and when you have been at 70, they are over what that as you give. We pay this tribute we pay in our hearts, but this gratitude to God for doing this wonderful thing, and it is marvelous in our eyes. We are most grateful to God for giving us a father as a Bishop Bache Drama. We honor our dead. We honor our dad who served God and all humanity faithfully and taught us with his life and work that a good name is more desirable than riches. To be esteemed is better than silver or gold. Dimpa Yetne Ahuna. Proverbs 22 verse 1. Dada, as you call him,
was a very simple man and firm and straight. No, the by who let me be a yaja, what's uncle, one day panel, not and power. What I hear from what Sam was a mayor, and yet his love us without measures and give it all to the work of humanity. He built up treasures in heaven and was not envious of worldly possessions. He really had a strong bond with his children. He always said, "Forgive because Christ has forgiven us." They are somewhat capable and evidence said, "What's the fact that in our people are so that chair that and you can still do being once and show you." He worked his thought to the mind. He worked his thought. So humble and faithful. He encouraged us to make Jesus Christ because it's our example. They are no cure for that. They tell you I'm Christo. If you saw on the yelling now, Papa say the Pierre Chanson. A time in fact, your memory that you share with us will never be forgotten. A time will no matter only a deal and not a clear only a deal as I say so. I tell you, you won't keep that. They be a Dada, don't try to rest people till we meet again. Amen. Sir. Yeah, didn't know what you 1 year. 1 year. 1 year, didn't know what you now. Yeah, we see a penny to what that a domino. And let what we in the Duma. 1 year, 1 year, 1 year. And somebody know what we can. 1 year, 1 year, 1 year. Somebody know what we can. 1 year, 1 year, 1 year. Yeah, Papa, Daddy, and Papa will fast it. And that was it. If Papa who ye or the naturally jar, so I'm sure you're so. Back who are good shit. And Mr. Somewa, you see, Sano, or Bakumasia, or Besra, my Papa. Now, said your Moka, or Bobo, Pa, Kayaka, Abusian, the Tria. Can you ask school cry, Yakobola, and now Premier, and in the Mienu, in fireball, Pa, cause yet here. Nti yekwa ne yakobo ball to send ye wo premier nso so de wo better obakumasi a otra hano na nani ade nti kumasi fo no hunahuna me a ball bomu a obapu nipa process a oyade a obatra me papa nchen na me papa ye store oye store wie e ba na wie ye obetno a ensa ni nyina obeboa efie ene me ba kromu ha emra na meti kumasi nkoa no eba ye on the gym wa tu ana odi tu mani mi se ejaman na kwasi ada ma o jasimo o wa yansiamo ye papa no omugu akira ye omunyina gu o omunyina ko ye krechi aboma baso se menye ejaman na panyi ti bibia odi hankachi tuntum bi hye mesem seminamo a na me kwa yiase a mendra city say me kura wona bia bi shika kakra na ka se nanano ene na me papa o se de na ko di krechi na wotwe mienu yi ade a wo ye ma me ni mi nua wo abuchire no aba ye ko ni nchen na no hododo no ti yesi e kosra na na keke na se keke o yare apa o twe hina free form obompa yema yenia ama snap ni nyina ye esan ti ade a ye kan ya ne se nana nyame ma onyi nche ana se oto ne nsafre wa de ye kan ne se onsiesie ba bi pama wo Abraham kuku no omfama wo fofia nto ata ene ye ti se nana ekone krechi ti ene ni mi nuanom ene abini o wa buchie kwa bra fiefi ene ne yire no nyame ya duma wia ombati yenka yedamase Honorable Kwasi no the ex-assemblyman Kenyasi West. He said, "Dear friend, no,
yɛne ne tena wɔ dɔ mu anigye mu na atenka yɛ asisi a yɛte wɔ mu ɛyɛ yaw ɛno kyerɛ sɛ nipa pa bi a wɔsom bo ma yɛn nipa yɛ kra do ne bi afi yɛn nsa ohyia yɛn nsa adɔfoɔ ka yɛn na ɛbom wale yɛn ɛhwɛ yɛn ma ya oba wo hunu sɛ weedie ni ɔka yɛn na bom ma ne yɛ fɛ deɛ sɛ fata wɔ bia wɔyɛ ma no afutuo nkyerɛkyerɛ ɛne akwankyerɛ pa wokɔyɛ papa ha na sɛ ɔba yɛ kunu dɔfoɔ yi hɔ a ɔde bɛma ama deɛ woyɛ bia watumi ayɛ ama na yie ɛsɛ sɛ ɔka yɛn na ɛbɔ mu nti ɛntɔkɔ bi ɛne yɛn ntam sɛ me maame ni weedie ni ɔka yɛ bom ka yɛ mɛ nyinaa bom ɛma ne yɛ san na hɔ na ɛho hwɛ so ne yɛhu ne da yi asie sie na yɛte faako a yɛyɛ no kuna fɛfɛɛfɛ a abusua ne adɔfoɔ ne yɛ mɛ nyinaa atwa yɛn ho ahyia papa alumi yɛ dɔfoɔ yɛ adeɛ nyinaa akoma pa yɛ a ne yɛde tena yɛ ɔdɔ yi na ɛde kyerɛ yɛn no ɛnneɛma pa Awurade fa a wɔ so de maa yɛn no wɔyɛ nom sɛ yɛwerɛ mfi da yɛbɛkɔ so ane aka ho asɛm kɔsi sɛ twɛdi a mpɔnde yɛbɛba bɛka yɛn wo ho ɛwɔ Abraham kokum nante yie wo ne Nyame nkɔ amen nafoɔ deɛ no Nyame ho asɛm na meka ɛyɛ wo na asɛm nkasa ma meka no pɛ no ma mentu so ntidua kura ma no sɛ ne ɔyɛ ne daa no ahomɔne ne nipa bɔnefoɔ deɛ ɛka wo nko na yie mu animguaseɛ na kasa yɛ anka wo nyina pale yɛ ɛwɔ Jesus din mu mɛda wase so atie me adom te amen bɔn sɛ Awurade na tena ase hallelujah nananom ɛdeɛ ne die a ɛni kabea ɛma mo sɛ nyɛ mo a kɛyɛ de di sɔfo baabi ɛbɛsi asɔredan baabi ɛbɛtena yɛba a yɛbɛsi mo so na moakyerɛ baabi yɛtumi aka Nyame ho asɛm kuro yi mu deɛ kwabere ɛnkanka ne kanya ase ɛwo kasa no wanhwee na wotie a ɔhene bi a Nyame bɛbusa wo firi sɛ wɔmode ɔmo asase ma Nyankopɔn ɛametaka ɛne Nyame asɛm a yɛgyina so agya yɛ papa abusuapani ɛkwan ni sɛ yɛante asɔre din sɛ yɛmɛdi ne ho adanse a na biribi se ɛkwanya ne baeɛ no na yɛ papa na ayɛ ne ya obɛgyina a yɛasɔre dɛ ma ne nsa so sɛ ne na ayɛ ne ya sɛ Nyame sa ne yareɛ na ne na ne mu obu no to a asɔre a ɔbɛkɔ ɛne asɔre no nti ɔfa Awurade yɛbɔ mpa yɛ maa no ɛmu hɔ no ɔsoma ne ma no anyɛ Kwame na Yakos na ɔbɛto awiwam sɛ mentimi ma akɔkora bɛkakra ni nti ne yɛyɛ biara no ɔnim mu nti ɔbaeɛ no nso wɔanya asafo no mu da asɛm bi ɔkoro si a ɛyɛ fisɛm ne hia pani na akɔgyae papa yi de ne poma bɛforo ne bragea na wahyia yɛn papa ma menkɔsiw ɔsɛ mɛforo bragea yɛ asɔfo monkɔme ha mo ɔbɛka asɛm no kama na asɛm din bia nso ne hɔ a ɛba n'anim a yɛkɔɔyɛ a amaka Nyame nhyira no ne asafo no ni wɔn ho a yɛbɛtumi aka no firi sɛ yɛansom ammom ankyɛ na deɛ mimi nim no Awurade nhyira yɛ nyinaa ɛwɔ Yesu din mu yɛ papa seda mesrɛ mo nana no muhyia na mo nana se ma me masafo no wɔne si ne so Awurade nhyira no masafo pani ani aseda sɛ wɔte bia Nyankopɔn ɛpɛ no Nyame ne bu atan na menim sɛ ɔsɔ Nyame ani mehwɛ akoma mu mehwɛ sukan Awurade nhyira papa Awurade nhyira wo bebree amen bɔn sɛ mama masafo pani yo ɛne Nyame asɛm ni the end of man shall not be the same nipa wieyɛ ɛnyɛ pɛ hallelujah ka kyerɛ wo na ka sɛ me nua nipa wieyɛ ɛnyɛ pɛ busan sɛ yɛbɛkɔ ne sɛ hallelujah adeɛ baako a meka kyerɛ wo biara wɔ ha sɛ Nyankopɔn somafoɔ nsɛ nkwa ni wo nsɛm hallelujah na wobɔ brɛ ma remfi wo adeɛ yɛsi wo yɛfrɛ no adaka yɛ wɔ yɛde kyɛ obi a ɔmpɛ na wɔyɛ yɛ mpɛ ne wɔkɔtɔ mpɛ ne ɔdaa mu nso wɔhu Yankɔ bɛdwane no nanso saa adeɛ wɔ yi yɛmfo ahyɛ mu a yɛnte aseɛ ne sɛ wɔamɔbra
Say I got talking and idea where young one she more and found one if you can see we see it. Say Kwame Nkrumah debut at a miss debut. We two for a back up, Nana him as I tell him I know the debut. Adia, and Yabusu dear. A young young now so young pet or no some pet. A two and not two. Papa yi oda ho busa ne nipa wasi won pa na busunya mu namfo adofo waka o mahye ma na aduru no so na onim se bedu no so enne akwanya wo ho ma sa woti ase na nya na udam na nyamfo ka wo ya da nyame ase na hwe waka so yie yo nipa go no utwa o pon na futu me brebe nya da bia yete asore dem. I'm here to tell you ya kwasore Safu kwaku, uwetima control mo. To your hopeful. Hallelujah. The only pepco no one would try. No could try away. And the young no yanko pond the backwatim. Ya bravo fapping. And near chassis. What problem? What had him room? At the end of the year, who is the nipa? Who the papa? Who's power? A young player, young qualifier, or who shot, who's here, Nina Nina Sundrum, and one nipa, and the home plant, and Yatamno, Yasan who put him in a cerebral. Or please, Nipa Papa, yes, sir, on Costa, young Senator Council, on Moranza, or poor her, a Busiaco drop fra, cement, no one, you can call the whole or pro. But you are great in here. And no, you let your come never, you will we make clear as a way so, and someone called Timothy. Make up a person. Make up a bravo, I said. You need Papa. Do you need power? Do you want power? And I will name that, and your treasure, and your contentor. And can be coming back to Mosa. What the police say about transactions? Now me know what can be. Now me know sir. What say you permission say? What you need to do? Kuni ya. Now me know what can be. David, be trustworthy. The way you be, I'll be trustworthy. So what you do? Upon the book of Mobi, upon the woman, let's talk about it. And because police find you, so the find you of the young. Now me I feel so. You do be some. I'm here to tell you. I hope nothing like that can just be here. Be we never should craft. We can't have some Zambia. We will be again now. I'm a wood. We are quite a young quadra. Be do a home. Some woman, I said, oh, boy, dear, was I a papa? And for some long, but spiritual police, anyone, I'm telling you. Amen. And now police is for the blind, judge the blind. Until we have the floor, and who's going to destroy idea? It's me, we are. They go with you. We are. If you are not going to you, it's in a member. I say, more. Say a special, you better see. You mean, I'm Obama feature on the drop or dear. I've done till they do any one table, so let dear pie. Beres are not papa, made dear honey and near trap. India, bidding army. Tinny pie, you say, I'm a bow. You crack, you bejaho. Passion for Fabro sign, cast on my toa, and Mura and Yakotoma Tuna. Yanni, Yanni Biaje. Mommy, I'm a dry home. Mommy, I'm your back home. Yam soon in annual. Was it dog wrong was home? What your solid and bread be our booby? Subabia home. And so I saw an aqua having and cat the boy in no fire. I was saying, and Quanon having my Judas and Gobin Sunday. Hallelujah. When I saw them, the boy, and your bravo, and your bravo, and your having, and your tights, and your collection. Medavo. Dog wrong was home. Who nipa mabawate and who will be a son of Abuno or person who's a Mashamiche and son of Flammy Bishop, Miss Row, and who will be Naya Nipani, Humani, Yananam, whom what the Abeshian Quensia,
ye tufu a wo se wa no ho ano e kira bi na wo kwadwa toa awurade hu ma ba wate ya ba ya ho de tena se o bra ho ase wate na ahobrasia no ewia nkunimdie me kasa wi a kira o ni asori akọ e ma remfi ndipa hia nipa hia moa wona ne yaka na he dan wukun no ya de ne yire ne ma chao dia wanya wodia wodia wu bia na me yire already shira no so ma me obanya safo woni ma di fo ma mu ayi bu fo na to ne kasa obi jama de bi tram se ma dumi ni pe fun me yetwa me ni se bishop nyawa enkasa sa asem na hyew ne owu de asanya so twen obi abewu eti o baba no owu ana chese o mi ana ba ifo brand bi ku no jira na ma ye kwase bi jira no ma ye kwase ewu anu obi abewu ade a wo obi ni kan obeto an na e yo man so no okọ ho no a wo kwatu no anyini ho de ode ye ne bi anso akan obetu aso ade a ne ye ya ho yi enwo akura do mo osuru hu ya mabo wate momiafo odontina moma yanti abrapase ni wiase no onyame ni sentia opo nipa maye hallelujah bibi ni ho enkana nipa na ne tia sa susu Adam and Eve womane ne wama bienu Cain and Abel bako pun bako pani no okum kitwa ni dware no yes na osu awurade obi a obehu bia pemia kumi ha ne behu no a wo pene kono eye Adam and Eve no awutu account nipa fo ho ya bibi wo ho woni ani a wo si bibi ani ho wuti poni a be hante e moja be kaseti ya abrabo no hu te se o ya be ma na wawale na wo sika na umu yere umu nipa bia umu obi a da yare bibepo ato da stroke bibepo oba ne sabi o monim na namfa nche no oba na eti authority na okai mere bibu a obo no no a na oye wochi onya duane na omfiru saa ne nipa yete wotu wa ye papa ne na fa huja ti sada obeka dem bone beto o makura be pao ne ya ye kanu no obitimi ya leda dem se hwan ya se o se blawe ya wo ye bu ade ne ye boa ne kurukura no emra na busu akura pa no say to na nyame to ya for say yantia suntwe mi nim ya kira wo be hia nipa na wo suba da mani papa wo da we so twia we otwia brasisa we boy na no no ye me afi na wo pachew eso na kachi momma ya hyase na brabanu no onyame kae no na nipa hwea wo papa so na otua ye ka obi papa ye oni wiase piem enso ne medidi ho na mi bisaw wo ni wiase piem a dia ne ebehwe ho akae o ma ye pesa ye yesa dia opa ye pesa ye nipa keke da chi ya wo chetemu na kwa ye befa so ebekọ say ye yale say kan na betetie say so na befa ye say ja na behie ya brabon ne de be kire se be kono boko ye papa ye ene be ma ye be da no ye so wawu okwa atese ne wada amane anto ansa no akosha da kai mu obi pa da ka wo ko wuram ene ye ya so mu ansa no ko wuram we mpawo rade ma wa brabon ye sada kwade ya be ko na so asundwe mu kwade ya be ko eso ni munyam hye ya mbere ta ya de mu ni mu ase abusuam emre ya nya de so am obi ya be ko no boko ejina yesu ban so awade no mu obi antena ni ma ho awade kan ho so twase me bon pai ma me nyanko pon ne awade bitu adofo nyina hye onsa mesra sakra wo mo na me de bon ye ni sine wo na me nipa fon sine wo na so kai me a wo mo obetimi akai wo mesra mo obi nya yeraba bo obi akra ho ban obi ahu mesamo ayarfo yare wa ma ne mi twetwam obi premature death that is so e wo yesu di mi twam obi ya paul mi di yesu mo je tia kasane no en kwanya mo dia yin chanya mo dia apom di ni panya e wo chu sasimu ayi mi jasa mi nyai e wo hihye nyina fu awurade me nyina makama masambani si man so nta
ma yɛn mfere ne ehu sɛ papa yi wanya yaka wanyi amaneɛ nhyira no so tie me adonti amen. Bonsam kɛseɛ paa kyɛn deɛ woyi yɛka sɛ na kyerɛ papa deɛ wo ka Papa Bishop, at the Ocean Bishop Radinsa. A rade, but when you was one say, Nashani so a chingo. Which is what you no send a leader so as Tina Mesa say, your matcha, your munia, your Mabusha penny, your mofa, now not to be a bibia, young Cassie, no bibia. Metolipa to you, Rachi, Yalua. A sign and Bezube has a papa or Fawa Cabra or her Dabi. They are to do Sanai, a radiant drop of fire, Demabusian, and what chief as the moon. And my own Sherry, Nemo Yam and Mewam, Manqua, a Jumai Coswa, and the genius to dream, Bamba, what time near Busian, Mufra, a Crafua, a Busia near the four, shall one way yam. Na BBS ya yɛdan as yes yɛ de ho tɔrɔ ade so no deɛ adeɛ nyinaa di bwan de wie yie papa kɔdeɛ nso awurade aso mu yɛda was Jesus so te amen. Thank you very much. Pacha Montransi. Maji kwani Awurade hwɛ mo so wate sabre yɛbɛtie nka abotie bi ɛnɛ befa ɔsɔ ni ensem so said your machine alumi the bush ya penye yes ya onyankopon onhyemanemu isra urade bambofo no obie fi ha kwe se odi monim ede mu bedru ye no mesre nanano twediampo on fa mo kodru fi asomdwe so for me mpanimfo Bedamase ewo ene Misradofo yegokra abusia panini ewia enyase abusia esremo donko pepe yebetena se ewo sofo lansen ho adofo ene abusia umeme mwa enyasafo mwa na mahwere made ise enne ena mehu se bagusia pemno owu ye nyinara menteshi atebra ikokunsa amdretu adaka ni na matisamo bagusia pemno ise wa shime ni monyam akomyi beto ho
efie bi akonya beto ha sika pempe ene ye de enso mebusia panyin ni abusia atu ye ni no ye de ma na ikase kam didi mani biti eno na ayi ya na so me se wajamma aduane a atwase miti na ka me de ma no onye me boafo no onye me kakafo na me fa ma ne mai isali mo nyoma washa me eso me ye dia bodi a odua ye a wo se nka wo so twen ni wo twa wo ti nenso oduma nkuma wu abefa na kwa aduane no aso a omani wramfi me gina domu na me ka asem me twa bodi no a on kai me na me fa ko ma ne ma no mu me da masi na ma ye da so so na me so obi pele e da joma ha me joma wa pele me so an kro biara e de ko biara da ji a wo sei ya na no no pa ni fo da ji o ma sei e na me to se na bo so wo obi biara so aye yesu me wa do obi biara na so wa e bra mo ko fi e wa ni ka ka obi biara ji obi ka ba ye de no fo ba ye e wa no fo biara ko do so ji no e ma obi biara ho to sima na e tu don ko enyame o ka ye ko mo ba sia ha no sa nyame na nsa fa e ma do ko bro no na ne ma nyina yo ko mi de ko do ade tia dadi woni wo nyam wa sida on pecha on magini fo nyina de ko mawo dadi ya ba wa ko fi no pe ko ko do so dio e wo mi so adomnensi amen dadi na yo woni Amen. Amen.
Yada was saying, no, when I remember, I don't know what the engine watch it from what the matter as a process. A blood do off our idea for you, as a amen. Sabre, you didn't show us. I don't know. Then I want to talk more about what she had amen. Watch it from and I'm so soon for young people after a free at the and soon consume. And then so what friend in himself anything after no, and no name for what Miss Rao, Abraham, and my buffalo mission, no man by being tramine. Amen. So what he be around in Amen. Mananya Rabba, ya council, free so, and actually, the national fire, the show. When you measure, or banis. Amen. Amen. I wish I penny better, say my young children. Amen. Amen. Sir, Emma, and now we are there from now. Mama Cash. Yo, Nana watch it from Nana Cash or sit in anyway. Amen. We are there. So for sure, Odofo. Yo, one son on Emma Hajapa. Emma. Yo, what's up about I told them, and also say, Emma, I say, we obey, we are. Yo, Nana, and so say, in training. I could have 4, you don't also say, anyone. You're children, Amen. I also at here, I'm a part of a film. We are not Kobusha, and Yasabusha. Yeah, talk to me, Bishop. I'm going to go that was we are by a penny for the master. Come about me now, and then penny not run a couple of few more. You're not to say, my edition. The Wibia, I get a now, as I